Ghana man, me nananom, ɛyɛ Ghana akɔmfoɔ ne asɔfofoɔ ne adinsifoɔ na nkramofoɔ. Ghana mmeranteɛ na social media mmeranteɛ ne mmabaawa nyinaa, mekyeakyea biara. Ɛɛ nneɛma bi akɔ so wɔ ɔman Ghana mu a ɛsɛ nnipa nte aseɛ na nsɛm no a ɛyɛ sɛ baabi a kwane ne da Nɔkorɛ da no, ɔnam sɛ Nyame Honhom nkasa nkyerɛ nnipa nti no, yɛde nsa ne nenam baabi bebree. Mepɛ sɛ mekyerɛ asɛm wei mu ma nnipa te aseɛ. Nyame bɛtumi afrɛ nnipa. Sɛ katuu da bi ho na Nyame frɛ nipa no a, na ɔnkyerɛ sɛ ɔntwa ne honam no hɔ ntonkone. Ghana asɔfofoɔ ne Ghana mmeranteɛ ne Ghana mo a ayɛ sɛ agradaa asɛm no ayɛ mo twan no, mepɛ sɛ baabi a nɔkorɛ da a mode to a ɛbɛma akoraa dɛ ɔfiri ɔresua nanteɛ ahunu asɛm a baabi a nɔkorɛ da na asɔfofoɔ ne akɔmfoɔ ahunu nie. Bi ntimi nku honhom. Agradaa de ahye abosom a, na ɔnkyerɛ sɛ n'ahonhom no agradaa atumi ahye wɔn. Monhwɛ wei so yie. Sɛ Nyame frɛ wo a, na ɔnkyerɛ sɛ woyɛ mpɛsɛmpɛsɛ a, na yɛ compulsory sɛ sɛ wotwa mpɛnsɛpɛsɛ gu. Samson, na Nyame se yɛmfa afe nka ne ti. Enti sɛ bi ayɛ rasta a, ɛnyɛ bɔne. Yesu Kristo yɛ Rasta. Elijah yɛ Rasta. Wɔn amfa afe anka wɔn ti, anyi anto angu. Nneɛma bebree ɛrekɔ so wɔ nyamesom mu a yɛnte aseɛ. Yɛde asɛm papa no ato hɔ ne yɛafa bɔne. Amerikafoɔ yɛ Rasta firi de preachi. Ɔno nkyerɛ sɛ ɔno deɛ deɛ nti ma Ghanafoɔ mo ti nka sɛ Sonny Bani, Sonny Badu. Sonny Badu na ne ndwom Ghanafoɔ mo follow. Sonny Badu ti na ayɛ no sɛ nka ɔyɛ dread. Ba honhon no ne yɛ adwuma. Awurade Nyankopɔn sɛ mete akoma mu. Nipadua no yɛ ma nipadua no yɛ deɛn? Nipadua no yɛ tontorowa. Akoma ni yɛ Awurade fie. Enti sɛ bi sakyera a, n'akoma ni yɛhwɛ. Yɛnhwɛ ne tebea a ɔrewɔ mu. Awurade ba a, ɔbɛtena akoma mu. Na deɛ memma ho ate aseɛ a ayɛ mo twan a monte aseɛ nie. Hwɛ sɛ sɛnea agradaa asakyera no, sɛ saa ne bi asakyera deɛ a, nka mɛtumi aka sɛ Ghana mmeranteɛ nyinaa nkɔgye sikaduro. Nka me mɛhyɛ Ghana mmeranteɛ nyinaa nkunan sɛ Ghana mmeranteɛ nyinaa nkɔgye sikaduro. Wɔn nya sika wie a, wɔn nka sɛ wɔn asakyera. Sɛ Awurade de ne nsa ka wo a, abrabɔ no a wobɔɔ yɛ a na ɛnyɛ. Ɔno nti ma Awurade frɛ adeɛ bi ahuhudeɛ. Nea wopɛɛ ne wɔ korɔ no fam, nea wopɛɛ yɛ ɔmfiri Awurade Nyankopɔn no, Awurade ma ne nyinaa firi wo nsa na wobɛyɛ abɔdeɛ foforɔ. Abɔdeɛ foforɔ no a ayɛ ne yɛka yɛnte aseɛ no, Ɔse, Mepaa m'akyi, nea mewɔ nyinara, na mehunu Otweaduampɔ Nyankopɔn no, na metutuu m'anammɔn sɛ Awurade akoa, na medii Awurade akyi. Na kyerɛ sɛ nea na nipa no wɔ no nyinaa, ogyaa ne hɔ. Moate deɛ mekyerɛ no? Agrada ntumi nka sɛ asakyera na deɛ abosom nkurɔfoɔ bɔɔ bɛ korɔno no bɛgyapadeɛ no na ɔde ɔyi su sɛ ɔde asakyera. Ɔde agrada nsakyeraeɛ. Monka saa asɛm no nkyerɛ no. Mmerɛ Awurade Nyankopɔn frɛ Paul no, na Paul yɛ defoɔ, na Paul yɛ nwomanini, na Paul wɔ sika, na Paul wɔ ahemfie. Baa Paul gyaa agyapadeɛ no nyinaa hɔ faa atareɛ baako pɛ de kɔyɛ evangelist work. Awurade Nyankopɔn frɛ Sakeo no, Sakeo yɛ defoɔ. Na Yesu Kristo kasa kyerɛ Sakeo. Sakeo tɔn deɛ ɔwɔ no nyinaa, na nea na Sakeo abɔ no korɔ no biara, Sakeo bɔɔ ho mmɔho mmɔho de maa saa nipa no. Hommisa Agradaa sɛ, Hwan ne Agradaa agye ne sika? Na saa sika no Agradaa gyeeɛ no abɔ ho de nipa no adeɛ akɔma no. Hommisa Agradaa ma me sɛ, kaa na Agradaa tim no, fie na Agradaa tim no, ɔyɛɛ dɛ ne nyaa saa fie no? a ɔde ɔɔso Nyankopɔn nna a Ghanafoɔ mudi agradaa akyi a Ghanafoɔ yɛayɛ atwee ne mprako yɛnhwɛ nea yɛyɛ nɛteɛ nni yɛda no. Agradaa kaa na ɔte mu no, ɔyɛ abosom kaa. Fie na agradaa te no yɛ abosom fie. Nti sɛ agradaa ka kyerɛ ho sɛ asakyera na ɔte abosom fie a, it is wrong about the God. Ghanafoɔ homa ho ani na hɔ na na sɛ monsom Awurade na mode Bible no ɔyɛ adwuma, Nyame nkasa akyerɛ mu nti no, montimi nka nɔkorɛ nkyerɛ agradaa. Because asɛm no, monnim baabi asɛm no mo ɔkɔfa afiri na mo aka nɔkorɛ no. Mekasa kyerɛ mo sɛ Nyame akoa. Sɛ Nyame honhom wɔ mu a, Awurade de kyerɛ ɔkwane no. Mmerɛ Sakeo sakyeraeɛ no, anyɛ Sakeo pɛ. Ɔyɛ Awurade de kasa maa Sakeo hunu sɛ nea ayɛ no nyinaa yɛ bɔne. Enti ɔyɛ sɛ ɔtɔn ne ho nnoɔma na ɔde tuatua amanfoɔ ka. Paul ankɔbɔ bi korɔ no o. Paul brɛeɛ na ɔnyaa ne sika. Ba mmerɛ a ɔbɛhunu Awurade Nyankopɔn no, Awurade de ne nsa kaa Paul no, Paul gyaa agyapadeɛ no hɔ, ɔgyaa ahemfie no hɔ. Awurade Nyankopɔn kasa kyerɛ Abraham sɛ, Abraham ee, firi w'agya ne wo na fie, na kɔ asase a me Awurade Nyankopɔn masiesie yɛ bɔhyɛ asase no, na mede ama wo no. Na Abraham, ɔfiri sika fie. Mepɛ sɛ meka kyerɛ Ghana asɔfofoɔ na mekasa kyerɛ Ghana ɔmo a wɔsi evangel wɔn yɛ evangelist no sɛ mesrɛ mo ayɛ mo ntie Nyame nne na mo nfa nyɛ adwuma. Sɛ Awurade honhom wɔ wo so a, sɛ bi kɔ bɔne mu a, honhom no ne bɛkasa akyerɛ wo ama woakyerɛ nipa no kwane. Agradaa asɛm yi ayɛ mo nyinaa nwan. Baabi a hode asɛn ne ne nan no, agradaa nyɛ Nyame nipa. Nti deɛ mode ne nan no, sɛ agradaa ɔɔfom mpo a, agradaa nim sɛ nea ɔɔyɛ no aafom. Sɛ agradaa de aasesa, na ho bɛgye adunta agradaa asesa a, me ne megyina hɔ ka kyerɛ ho sɛ, honka kyerɛ agradaa sɛ ɔntɔne n'agyapadeɛ a ɔwɔ no, na ɔmo a ɔbɔ ɔmo korɔno no, ɔmfa ntuatua ɔmo ka. Na sɛ ɔde tuatua ɔmo ka wie a, Ghanafoɔ nyinaa ho bɛhunu sɛ Agrada apa n'akyi afiri bɔne ho. Sɛ nea Agrada de ade asakyerɛ di a, mɛtumi aka sɛ Ghana mmeranteɛ nyinaa nkɔgye sikaduro, Ghana mmeranteɛ nyinaa nsua korɔnobɔ, ɛfiri sɛ wonya ho wie a, wotim ka sɛ woasesa ne woadi sika no, ɔno nkyerɛ sɛ woafa Awurade. Agrada mfa Awurade. Monka sɛ mene mekasa Agrada, memmɛ ɔmfa Awurade. Agradaa ka sɛ afa Awurade a, Agradaa ne ne kunu no nyinaa wɔyɛ akorɔmfoɔ. Sɔfo no a ɔde abɔ Agradaa asu no, honka kyerɛ no sɛ mene meka sɛ sɔfo no yɛ korɔmfoɔ. Ɔmfiri Awurade Nyankopɔn. Sɔfo bi a wobɛgyina hɔ sɛ Agradaa sakyera no, me mesi me bo praying ka kyerɛ wo saa sɔfo no a wɔwɔ Ghana no sɛ womfiri Awurade, woyɛ korɔmfoɔ, woyɛ Agradaa so tumi. Ɛyɛ sɛ woka nokorɛ kyerɛ Agradaa sɛ ɔntɔ n'agyapadeɛ a ɔwɔ no. Ɔtɔn nea ɔwɔ no a, ɔnhwehwɛ ɔmo a ɔbɔ ɔmo korɔno no na ɔmfa ɔmo sika ma ɔmo. Nea awu deɛ, ɔnkae ne fie. Awurade Nyankopɔn kasa kyerɛɛ David sɛ, David ye, wokae sɛ mmerɛ a wokɔ ahohiahia bi mu no, Jonathan boaa wo. Enti kɔ Jonathan fie, na kɔ Jonathan fie hɔ no, nea ɔwɔ hɔ biara boa no. Na Awurade Nyankopɔn kasa kyerɛ David no, David tu anammɔn, na ɔkɔtoo Mephibosheth, na ɔfaa Mephibosheth no de baeɛ. Enti sɛ agradaa dɛ, sɛ ɔno asakyera a, agradaa, ɔnam agradaa so ama nnipa bebree awu. Agradaa hwehwɛ saa nkurofoɔ no na ɔnkɔ wɔn fie, wɔn mma a wɔwɔ hɔ no, ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ, Mo, ɔnam me me so de maa mo maame wuiɛ. Ahokyerɛ no a mowɔ no, mekura me nsa nsaa sika wei. Ɛyɛ mo maame no sika a megyeeɛ. Mede bɔ afɔreɛ wɔ Awurade Nyankopɔn din mu, na mede hyɛ mo ma. Mekyerɛ mo Nyankopɔn asɛm. Sɛ monnim Awurade asɛm a, mekyerɛ mo Awurade asɛm. Ghana asɔfofoɔ, momfa Bible no nto hɔ na mommɔ mpaeɛ na Honhom Kronkron mmra mo so na Honhom Kronkron nkyerɛ mo nea ɛyɛ. Nka Agrada asɛm wei ho astɔpo no. Agrabɔ, Agrada Nyame mfrɛ no. Agrada yɛ korɔno no ɔrebɔ. Agrada kunu no, megyina hɔ ka kyerɛ sɛ Agrada kunu no yɛ korɔmfoɔ. Ɔnyɛ Nyame nipa. Sɔfo no ɔbɔ agradaa asu no, ɔyɛ korɔmfoɔ, ɔmfiri Awurade. Yɛntumi nka sɛ yɛakɔbɔ bi asu na nipa no ɔyɛ bɔne na akyire no ase na bɛka sɛ baabɔ masu naawɔtwe mmiɛnsa enti me sesɛɛ ne madi bɔne no awie me ba bɛfa Awurade Nyankopɔn. Who told you? You are stupid. Sɔfo no abɔ asu no, you are stupid pastor. Let me tell truth for you. Mongyaa mo nsɛnhunu no a mote Ghana, Ghana asɔfofoɔ akorɔmfoɔ, akɔhwifoɔ, mmraratofoɔ, awudifoɔ. Mekasa kyerɛ mo sɛ Nyame akoa. Monhunu Nyame na mongu Nyame anim ase. Ghana asɔfofoɔ mogu Awurade anim ase. Mogu Awurade anim ase. Atwa twaberɛ no duru a, nea modii ne sɛsia no, moyɛ bɛfiri. Na amanneɛ no a mobɛfa mu no, saa mmerɛ no, na nka wokuu wo ho na wode pɛɛ saa asomdwie no a, ɛnka ɛbɛboa wo. Adɛn? Nea ɔde ne bogyaa bɛtɔɔ ho aboɔdene. Adɛn ne ho ama bogyaa no ɛti nisuo saa? Ho ama bogyaa no ɛdi awerɛhoɔ? Ho ama bogyaa no ahaahae saa? Ghana pastors. Sɔfo a wogyina dɔm ani ka kyerɛ sɛ wakɔbɔ kɔmfoɔ asu. Na mmerɛ akɔbɔɔ n'asu no, about March mu, sɛ January mu o, March mu o, baade style na ɔde apa ne ho to. Nti sɛ bankye agradaa ntum a, nka agradaa bɛsakyera. Sɔfo no bisaa ho saa. Sɛ bankye agradaa ntum a, nka agradaa de asakyera. Agradaa ni ne korɔno no, na ahu sɛ baabi a ɔwɔ no, ɔdi agorɔ a toɔ bɛtu. Sɛ me meyɛ Ghana mampanyimfoɔ a, nka mekasa si me bo sɛ, nka de Big Akosi bɛto prison. Big Akosi, nka mede ne bɛto prison for life. Ghanafoɔ mu suro adeɛ. Me se, nka Big Akosi, ɔyɛ sɛ mo kye ne tom prison for life. Munim a mekasa kyerɛ mo. Big Akosi, ɛsɛ mo de ne tom for life. Ba Ghanafoɔ mo yɛ hu. Ghana barima ni hɔ. Mo kasa gbagbagba kwa. Ghana mesi barima ni hɔ. Ghana sɔfo bi ani hɔ. Ghana panyini bi ani Ghana. Deɛ meka kyerɛ mo no, ɔne nti ma Ghana mmeranteɛ ehunu amane bɔ korɔ no, Ghana mmeranteɛ edi awu no, ɛfiri sɛ ɔmo akeka, ɔmo ahu sɛ Ghana tumi bi ani Ghana, nti bi ati nya nea ɔpɛ. Mekasa sɛ Nyame akoa, mensuro deɛ meka no. Awurade Nyankopɔn somaa Jonathan sɛ ɔnkɔ David hɔ. Na ɔkɔɔ David hɔ, ɔkasaa wɔ nyansa mu, obuu David bɛ wɔ nyansa mu, na David hunuu n'atemmuo no, n'atɛnyie no, David sesaeɛ. Mekasa wɔ nyansa mu, mede yi Ghana mpanyinfoɔ atɛn. Mede yi Ghana asɔfofoɔ atɛn. Memu wɔn atɛn, meyi mo atɛn. Nka mesi bigger coast, nka mede ne bɛto prison for life. Because bigger coast nneɛma ɔreyɛ no, ɔno kora ne ɛ ɔrekɔlɛngye mmeranteɛ na ama mmeranteɛ no adi bɔne kɛse. Nti nka sɛ mogyae agradaa na mode bigger coast kɔ prison for life. Let me tell you true, mensuro deɛ meka no. Ogyina m'anim asi ya no mɛka akyerɛ no. Because mensi nsuo ma nsa no maham. Mede mo bɛsi ya. Sɛ mowɔ biribi a monkasa nkyerɛ agradaa na agradaa nsakyeraeɛ. Sɛ agradaa na asakyera a, mese ɔntɔne n'agyapadeɛ a ɔwɔ no nyinaa na ɔnhunu sɛ ɔreba abɛdi Nyankopɔn akyi. Na wonkɔbɔ korɔno nnya wo ho nwie na woaka sɛ madwane Awurade afrɛ m. Na odwane bɛfrɛɛ wo no, ɔndɛ sɛ nka biara bɛsom Awurade Nyankopɔn. Wokɔko nipa, wokɔbɔ korɔno, wowia na woafa agyapadeɛ no na woaka sɛ woasesa. Nka nyamesom nyɛ ya. Me a mete ya no, memmɔɔ bra deɛ. Baa mmerɛ Awurade de ne nsa kaa me no, nea na mewɔ nyina firi me nsa. Let me tell truth for you. Awurade mfrɛ wo mmɛka nkyerɛ sɛ bɛdi n'akyi nea wopɛ. Ɔne ne wuru. Anyɛ wo pɛ na wode yɛ. Agrada Nyame mfrɛ no. Meka ma Ghanafoɔ nyina ho ate sɛ agrada Nyame mfrɛ no. Nti ho mmie ho ani nhwɛ agrada. Na agrada ahye ntontorowa no a, biara nni hɔ a ɔti nhye honhom. Sɛ bayifoɔ wɔ fie na woku bayifoɔ no a, ɔnkyerɛ sɛ wakum honhom no. Bia ni wɔbɛtumi aku honhom. Nti Ghanafoɔ a wɔbɛtwe asɔfofoɔ twe sika ne bɛde gyina asɔndɛri kwan nhu ba de bɛyɛ me mmɔbɔ. Bia ni wɔti nku honhom. Spirit bia ni wɔti nku no. Nti agrada kɔ sesa buroni ba no na ho hye buroni ba no a, na ɔne nkyerɛ sɛ nka agrada wɔ tumi a nka ho ahye ne da. Meka kyerɛ mo, momma mo ani nna hɔ. Meda mo nyinaa ase wɔ Ghana man mu. Nyame nhyira mo biara.